Medofo enenso uniaba mama kechiri ni yechi abusua ene adofo nyina ane adofo a etie ye no mo subscribe minu ya sede yaka no o saka video ya no wa share loud ya mo nua so eye wo bi nima obi kire chia me nananom ahemfo me papa no masofo adofo a mo subscribe mo share minu ya ba ma me yebo a ba me nya me hira o ai kanawu sefo ahi ye kanokure mu asɛm no de beba bia no akacho se mechichere na maboa no na beba duedue na wabegya na sei buya ene so epantoma o ni asa wahu ai hashtag no awarefo da no ebeyere se na ne nyina de ye ka ne se ye wonyame a ye wade nyina me papa no masofo me papa no nananom ahemfo makora ebomu di a mebomi mu ase ane menuanom de me ka ne se nyaadagye tenase ye be kasa kire banyansafo badwendwemba nyansafo so ne ti nyansafo ase enti se wante asem yase a sebe aka kakra ntiti de ye kana se wo tenase tie nsam no so nyina na wo beti ase se de da bia anka no anka udan anka cement anwea ansa na mesi ni no ti se contractor ne budan ne dia ne chesa ade ayo tenase na tie mama ka chire jungle no enemu enche bia ye de dwumadi na be hyehye so Mama Ketchere FM. Hey, Mama Ketchere FM. Mama Sam. Every young player was Sam. Hey, Mama Ketchere FM. Mama Ketchere FM. Mama Ketchere FM. Mama Ketchere. You give me some Mama Ketchere FM. Ketchere FM. Let us say, Mama Ketchere FM no wetie. Enianom ani adofo no. Ene asem yi eye abusua bi asem kese atom. Na asem no ohu. Nipa no ono ade asem ne bae ne obete no ho gina. Efise mpanyina tenase aduadua asem no mu. Na ono a obete no ho gina. Menuanom da bia se de meka no anka udanti de wunya a wo pe no Bible de moma yenso yenye mfa ma afoforo. Se de munya a mo pe no monye na mo mfa ma afoforo. Ene anuafo mienu o. Anuafo mienu na bemba bi adi ne yire ewu saa no ene sai tenase na na wiase we no me ba be kire wo mfonyini bi enkwara nketenkete maya ya ba sori akobosom se sikaduro wura ho ya nkwara be mfonyini da so enu ntine maka akire wo se ene wiase na da ho no ma wadwene nya adwuma na suro nyankopon wodi amanipa nka de obeka wo nipa beti ma akasa wonye na so nyame anim no na so nyame anim nipa so nyina so nkasa wonye anya den asa de Bible aka no osi nipa nyina do wa due nipa nyina so tan wa ne so due na mo se nyame hata so ni se urade mpo wo de a emfa ho ne de bekwa akosi ade bia wa asase so ewawiye wugya okon ne manyame a urade beko amam tetrema we eno no ka hallelujah sanka se bonasenuam enti edu obi beka ye de ohu beto enye ne amanfo beka na mom ya ade a ehye onyankopon de anunyam eno nti ne maka akire wo se nyaadaje natie na nyansafo ne ti nyansafo ase wanya nyansa won tense ne biase social media ne de enyema bebre ne namso nanso wanhwe yi a na do ho akoto asemu na wano so akoyuka no do ho akoto amanem se ja amaya ban amaya kwane se de ye ka embra da ho nku ade unu ya baba maka akire tenase bi beduedum ne magya ni sei buya
Many I have a wow, you pay me and stand out your wild tea. See, ya 12 million so. Oh my God, she said for pan ego. And go down my and some window. I got Jessica through. Hey, got Jessica through. The way get a chase with now Bema won't come on. If I'm going to do the day. A fefetia a pass or galano. Or not to for one more. Or more pick up a part to them. As if ye design and idea. Any Papua, any batch. That thing, or my baby, dear Neko. Ah, you can you. There may be a million in all hair. No hair but that one. We know. I dream pen the war mutrimo. She said the war mutrimo money. And memma, you me any. You can ye. Then I'm person sang you made the Oh my God. She said for pan ego. And go down my and some winum. I got Jessica through. Hey, got Jessica through. The way get a chase with now Bema won't come on. If I'm going to do the day. A fefetia a pass or galano. Or not to for one more. Or more pick up a part to them. As if ye design and idea. Any Papua, any batch. That thing, or my baby, dear Neko. Ah, you can you. Yes, I will have Bema, not Walker, as summer at to say. Papa Yokasa, you were your Bema. Nande, a Bema, as summer Yenia Beme, video, Akasa, Akahua, and the ascending. And no, na maybe catch it say. What if you sister with your bassa with your Bema, Sabi? My wife, General Germany, but catch say, here. Yamani the next be seen her catch say, here. Just I've been as a fwana yera. In your juma. One cranket and kitty, and cry your mujina way. So would when you shall now your batter as Sabi, wow, bada, and cry a vagina way. Diablo so cry, and benya bay 19 years, being 20 years. Diablo so, the benya, Sanfino. A dear bad never babiting. Eye sika ene ani bre na saa ni bre yi bi na be ma bi ni oyire te abruchire ha na saa okọ Ghana oyire ni nua so esan ye ne yire e wo Ghana ho awurade ene ma ekoso no enye ne maketewa wo be ma wo no ne yire te abruchire ha na akọ Ghana okoduru Ghana ho a oyire ketewa eso ye ne yire na de ade asem ne baaye no eno ne na me be ka kire wo ama wahu se de emunya amope no monye na monfa mafoforo so asem no emu ayi a emu awrem nanso ewiase be boni bi wo ho a boni bi aye boni o bible ka boni bi aye boni eye de na o ka se adwamammo awudie kunsum ene papamu na o keka aye ye wawudie bi boni bi wo ho a wodia said the Debbie Anka Chirono, and yes, I would this cannot to near minima which are now so ya dear be a simple bahua, ubenya kama for, ubenya dima for. A dear new yas ye pay, a dear negana for ye pay. I brought full pass 7 yan Betty Crunhano. What thing was that sabe? Back I said, Brunibi was sick, I brought free the basic benyanano. And yan near much and chinchini be a bayu. O Brunibi titi fear to study 18 year be, and so was Sikapa. Anka sabe okasa oto ni fie a wotim ana okwesinin house edan a ono kwa betena baabi a enka obetim but odwene ho se sabe dan no kro hyem no ono nkwa ne hyem muntie ye nua ba me ya enne me kana semi be ma ne ne yire no wabruchire ha oba ne yare dada mu sabere ya ye kase na oba no na ono ankasa fatalefu sabe onyare yade a wontimi nkasa edi Ghana namba ama ka chire ene abusu akasa ene say be ma ne ko Ghana sa wonua no
Obey on what bridge hano, on your near said and your fine baby. There no, na me be catch us and come be wo wood dear. There be a mekai. This sister penny be too me for, so fa bema. No, ba fanning in a jay. And a po who send him plan beer. When the beman she a ni ban who come on chileno, oh yes, sir, watch chileno, paya, or befa swako. Sally dipa biblitia, what dear seer. Aye no me bi ede amabe se wo tie awade ase na se bi obi nya bi ana obi na hono de wo bu ne se oni suba ne ntino sister yi sore a de owa bruche ha ne kunu akofa oni akodi oni a wo Ghana na e ka ne saa nyansafo beti nyansafo ase onu ankasa ni mia wo ma me ba ko papa ba ko na ba ma efre bruche ha kwa oba ne yare dadanim asama me kan wa wonim abusua bebre na anim Bema no oba na sem ne say o ni sister ne tikuro ha na odi na tem e kire ni kunu eti ni kunu ne ya na afre ne telephone say na da bia o sister ka wasem sa woni na basa woni suban wuti sei fa ha sene ha na weni bema e ko Ghana na oba ne de papa Ghana ha krante no emprepo minibi na o kan fie bia atena se e free sa abre na besi sa abre bema de se wo hu bia se Wunia ne na ho no enka bia wanya na gye so okofa wunia wu menka sade wunia na ye na nye eye na wo kwan ye fa so a ene ntiri da bia nka se wo kɔ no obi ne obi anya asɛm a bisa se ye den dadaada bi no eye den na misa ntɔkwa na asi na asɛm yi eye asɛm a abusua mpanyimfo nyina tena se oba na yare be ma ne pese nko odi oba ne kɔ Ghana Minia, one saka video ya Sunday. Tie mu nsam no fa ba bi firi mu. Oba ne yare de abruchire ha. Ya be ma ne pesen ko de oba no e ko manga na mu. Nanso sa musu a e wo ho se. Be ma na fa sa anuafo mieni nti no. Se ode oba yi ko Ghana na onua no wo ho no hu na oba yi bewu. Minia no. Oba na ote abruchire ha no. Onu na tono onua o ma me ba onu anya kunu enti onua ne nya kunu asebe ya wo miensa ne ba panyini papa anko mienu no ne ba papa ye ba ko nti one mema mienu na wo kra miensa osore a na odi onua yatem a kire wo kunu no na okunu iso ehu sebe abaya ti Ghana hoi sebe yoko Ghana hokro hu no asama make sa ba ma ne ta akọ Ghana pa ne ba ma yakofo ba yi enne na twempena ne ba kopie ba bi ma ne obi ko hu ye nkoba abusua ya mane Said ya san sisi ye no be ma no na ontimu nsane ba bi yada ontimu nsane efiri sei be si be fie a onne na yire kwa bete sa fie no be ma no so ko te ho adenti no oba a onti wo yire nua wo yire no kura no nipa bebre na ni se onne ni nua ye kama na sa oba we etimba da wo fie ema obi bato na no pa sesebe entuma si ne bu enti na be ma no ntimu nsane asem no enti sesei oba ya ono da bruchire hei oyare a nke wo se bede ne kofie ekopesebe abibiduro bi de ye no enso hwese ni nue ne be ma ya danti no abusua ne susure se bede ba yi ba wanhwe yi obewu na no ne me ka kire mi nua na oyare da bruchire ha no ono ankasa na afre asam na ofre ye no de empanyina tena se ya be me nka kire ni nie ewi ase empanyini ka asem bi se bede tire o emfanya ne nante nko obi na aware eye wunua no wodi enyame aye wadom wanya kunu ode waba bruchire awade a ye ware yi no enipa bi ne nti awade ho a nka sebe se nyankopɔ no obie be ho ntoma ana se ba be bone a be di se be ka enka na ade po ni sa ade che be waware na se obema bi hu ne yire subane sade otie bia no na aka na no atum sa na oba bi so hu okunu subane sade otie bia na aka na no atum obi so ho a okana no tun sa yeye enti okwa nko besie na asena besi obi so ho a kire se opa ye dan danemu be ma no ode ade ba wo mfe enu nti wunua awo miensa oni kuna ebe ya dan no na wu kuna wo ne ti ebedi sa wunua no ho nkomo ama na nya adwene bi po sesesa ade a mekwa akofa nyire nua enuanom asema ye kan no ye kasa kire benkum ene nifa
se ewiase ye da ho no emu nsɛm no yɛ bebree adeɛ kora kyeɛ da prope no ade kyeɛ kora mu nsɛm no ɛno kora gye sɛ Nyankopɔn ɔno nko ani nim enti sɛ wo ne wo nua bi wo ne wo dɔfo bi nneɛma wɔ esi bebree wɔ ayɔnkoɔ mu esi wɔ abusua mu ebi na esi wɔ anuam no sɛ asɛm bi wɔ hɔ no yɛka ya na sɛbi obi fa ne sɛ ɛyɛ sini bi anaa nsɛm bi na yɛbobɔ so sɛ ebia entimu nsi na yɛka ebetima asi papapapapapa nsɛm a yɛka no ebetima asi papapapapa kyerɛ sɛ nneɛma a ɛkɔ so ne no yɛ a yɛnni ani yɛ a yɛnni aso wonni aso na ade ate nsɛm bi a wonni ani na ade ahwɛ adeɛ bi a wosɔre a papa kɛseɛ hata so de twɛdi ampɔn ɛwɔ sɛ wogyaa wo nsɛm nyina ma no me nuanom ɔbaa warefoɔ ɛne okunu nate aburokyire ha a saa bere okunu afiri ha akɔfa wɔ nua ɛwɔ Ghana na kwane ɛnam nso so ɔkɔfa no no ɛne ne ma kyerɛkyerɛ mu sɛ ɔbaa no ɔno ti awadeɛ ho no ɔsɔre a onua asɛm bi okita nkwalaa mmiɛnsa Ghana no ɔno no ne ne kunu di ho nkɔmmɔ sɛ ne nua no nyɛ papa ɛno na baba wei de bɛrima bɛka kyerɛ ne saa no na kyerɛ sɛ kwan so bɛtɔ hɔ sɛ menyɛ papa de ɛne ne nso mɛfa wo kunu na okunu nso fa no ɛyɛ no me o ɛyɛ no me kɛseɛ na sɛdeɛ mpanyini ka no kwan ne de kwan le to hɔ mɛde ɔde ahwedeɛ ba afie no ɔne ne de nwansena baayɛ na waawo maame ba o papa ba sempo obusuani anaasɛ obi a wonim no koraa no ɔbɔ abrabɔ bi a Bible de yiwani ase mpuna asana wa yiwu yonko deɛ sɛ hwɛ nneɛma a ɛto wɔ aburukyire ha a ehia sɛ nka abusua no ɛma bɛde wo bafie nanso deɛ asinti no amammerɛ deɛ bɛbɛtimi ayɛ na bɛyɛ amammerɛ yi na sɛ wei nyina akyi no bɛde wo kɔ na ewuo kɔfa wa na abusua yɛ kama sɛnsɛn me nua Ghana ni ewiase na yɛte mu no obiara ni hɔ a wonya sɛ ɔte hɔ na ɔda hɔ na ɛwo sɔ ne firi soro sɛ egu n'anum anka ɔmpɛ wo nanso sɛ ankɔba ne saa awurade da adeɛ nyina mu yɛmfa asedama no me nua Ghana ni baba bɛrima a wote aburukyire ha a woso saa nkwase asɛm wei bɛrima gyimfo e wɔkɔdi saa nkwase asɛm no ɛma no nyɛ wo de sɛ wanya adepa bi ayɛ na yɛ no me yɛ de wuti so ɛyɛ no me de wuti so sɛ mpo wo yira na ka ne nua ho asɛm na wo fo sɛ wo yira no ensɛm a wodi yɛ nkwase asɛm yɛ nsɛmfo a wuti wutia no sɛ ade a wɔyɛ ne nyɛ nka wo kɔɔyɛ no wo bɔ ne nua na ma de ba abusua na ma de sɛ mo na nyira nkasa asɔre da bi ne nua ho asɛm na ɔka ana yɛ bɛrima nyansafo po sɛ wo kɔ mo ɔbaa ne sika kora ma na apɛ adwuma ayɛ na nyɛ ne sɛ sɛbe wo ne na ɛkɔda enti wo bɛrima akwasea na wagyi mu na ɛyɛ wo sɛ wayɛ ade a ɛyɛ ade pa no ɔmo sɛ deɛ wom abusua wo maame bɛbɛfra wo maame no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ sɛ abusua ne sɛ ɔno deɛ sɛ mpo wo yira na ɔne ne te ne wo ma no ahohoro ne nsa afiri ho abrabɔ ho efiri sɛ wagugu babusua ni mase ɔho ɛno nti ne aka sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a woyɛ ne te sɛ deɛ asɛ wankasa no deɛ wo pa wo ho no wɔyɛ anuanom yɛn nyinaa social media yɛ bi ne ngyina so a bɛyɛ di nsɛmfo bɛwurawura bɛ ho na nkasa be ebi so wa nantuo ne to a bɛbɛtimi aworo nanso daakye asɛm a meka kyerɛ wo sɛ kansela lutro to nsɛm mmienu ni wiase ɔbaa ne nsɛm aka ne social media so mmienu pɛ ne mafa mmienu pɛ ana nneɛma a wɔbɛtena social media no so ayɛ no daakye wa wobɛhu bi obi bɛhu bi di asɛnde wo na wo hyɛ dani no wɔ su ɛnkyɛre yo ya nua Moisha ɔno ankasa yi ne photo so ɛwɔ social media nyina ɛso sɛ amanfo post bi amanfo post ɛma amanfo hwɛ saa ne nipa bebree abɔdamfo mɛyi na amanfo de bi eto so akohwifo mɛyi a bagye social media ya fa bɛ de ebe dollars ni bedi a ba sɔre ba kan dollars akana yi abɔdamfo no amere na enyafo no amanfo maso ati nisuo amanfo mebre ba ba ka nyansase no so be pe beku be wo man Ghana num no me nua no Ghana fo ena nsɛm ande ba ye ho
ɛyɛ asɛm bi a ɛyɛ awerɛhosɛm na sɛ woantena se a wonte nyansafoɔ kasaa ɛno nti ne yɛserɛ sɛ sɛbea mu sɛbea nya ado wonya mfonyini wonya video sɛ wɔhwɛ a wode yɛtena se nsɛm no na fa aba bi fɛfiri nsɛm no mu ɛfiri sɛ yɛrekasa kyerɛ banyansafoɔ yɛrekasa kyerɛ nsɛm no a yɛreka no wobɛtie na woafa aba bi adi afiri mu me nua ɔhene nyansafoɔ no ɔka nsɛm yi nyinaa kyerɛ me wieɛ no ɔde afutuo ne nyansa ɔka kyerɛ me sɛ ka kyerɛ sika deɛ yɛ dutam nneɛma a yɛka nyinaa yɛka akɔsi hi yɛka akɔsi sika so hwɛ nkwalaa nketenkete hwɛ nkwalaa mmaaya o na yɛsa na ayi mfonyini yɛ akyerɛ obi mu saa nkwalaa mmaaya wei ɛsɔre sɛ bɛkɔ pɛ sikadura a wode yɛhwɛ mfonyini o wode yɛ waahwɛ ne yie sɛbe onya bere di ponyini hwɛ so ɛbɛtɔ so yie hyɛ nkwasi asɛm wei kwalaa nketenkete hwɛ nkwalaa wei hwɛ baa bi afuru ne baa bi nane ɛna ɛbɛfoɔ bi gyina hɔ ɔno ntɔtɔfoɔ a wɔn mu awurade ɔmo pɛka papa tena mu esi fie designer ntadeɛ hwɛ kwalaa daakye nka mobɛnyini nkama mobɛnyini nkama hwɛ ɔman bɛyɛ deɛ na ɛkɔ so wɔ Ghana mu yɛhwɛ ne yi o yɛde no o bɛrima biara mi ne n'ani no ɔhwɛ yɛ mmarima no deɛ moda hɔ na mmaa no atwitwa mo kɔteawe adwene bɛn na ɛwɔ wɔn mu tirim akwadaa wei sisi deɛ ɛwɔ wɔn mu tirim mu wosia na wɔwɔ ahyia akwadaa woda hɔ na atwa wo kɔte ɛbɛma ɛna wohwere adeɛ kɔ na mmɔgye ati ɛnɛ yɛbɛkasa kyerɛ nyansafoɔ ɛna badwemba sɛ wobɛtena ase na wati ase ni wafa aba bi afiri mu saa akwadaa wei ti sɔre sɛ ɔkɔ pɛ sikadura a ne sɛ bɛka sɛ ɔmfa bɛrima kɔte bɛrima hwere amera a anaa bɛrima keterema sɛ ɔntimi nyi a ɛyɛ asɛnsɛbɛ Jolante ale over to you woni ababa maka akyire ɛnɛ deɛ ndi ba yɛ nie ti asɛm yi fa aba bi firi mu share video no subscribe yɛbɛkasa kyerɛ banyansafoɔ badwendwemba sɛ wobɛtie yɛ nsɛm yi na wafa aba bi afiri mu mede ase bebree ɛnna nso deɛ mɛka kyerɛ wa ne sɛ gyama ani bɛka kyerɛ sɛ choose and everyone choose